Another episode of Adamfo on Insem CCTV and I'm a day ever be some more. Make sure says when you subscribe to my YouTube channel now, be subscribe ya mama no me notification bell no. Say be ya video bi a me publish bi anu so betime enye bi na wahye. Send ye mu nyina name no Adamfo de adesua na no ye nyina yegusu esia. Nene obi nso de na asem aba. Hey, and semi koso my mo. And na sem na nipa no baye no. O si ni nua baye ne sister Penny. Omo ye nua no mienu. Nti ne sister Penny ene ono abofra no. No no abofra no wo bema bi a oye adwuma wo CBG. Ye friend Frank e wo Central Region. Na one ne te kama de opebia no bema no eyema ne ne ade na se ne ye na ye nim no se wadanfo bi be wana wonua bi na se wo boy a usuo menua ne o na one na kasa ne ade na ha sa we ni bi ene eto sa baba we ye na se mebesum osim ne nua ba na ne boyfriend no sha ase so odi nkomo na ne nua ba na je boy ne number na ndi nkomodiem na dakro na ne boy no e ka che ni so oh wonua ba no kwa se mempe boy mfa ma no se menye bi amane nso age se ofame a eno se o mi sister Penny die agro na odi na almost over it na before that no ni nua ne boyfriend ni fie ho o se tenant bi wo ho no mo young girl na okoho bi a ya na otepe akwala ni ska eno ka cha akwala so obi a behu so ba besra me boyfriend ni bi ase ye na danfo ebre opie ni bre a oba nyina no eya na watcha pictures now they are sending me bibie ni aya keep me in updates and also you what it recently nani ba no ho so no ne sister ne kra ne say otu kwan eno koye owo ho no ma na girl no eya abofra no wo ne boyfriend fi ho no etwa picture eno de sending no or the sending no ko share no na eyo no ne sister Penny na akosra ne boyfriend no o see that moment no or very shocked or one bisa ne boy ne hwe we bisa ne sister ne hwe no otwen ase bia ne sister no ebe ka bibia kire so we bia me ko baby kra na me fa o boyfriend ho ana ne boyfriend be ka bibi be akire no the boy never said anything and the sister also never said anything nti okana no etu mu atwen sa ne sister be free akwantuo mu aba ne sister ne baaye no o hwe ni ma sa ne sister ne be ka bibia no so still na ne sister no anka hwe me si Adamfo boni o we de ye nua boni ankasa ne sister ne so anka hwe amfa nkyere ne no sim o hwese ne boy ne nso e bia o twen se mrenko ne nim ansa na waka till date boy no enka hwe e na ne sister ne nso enka hwe na we na bibi pushi ne se onfa ne sister phone no na on check the ekoso between ne sister no ene ne boyfriend o si ofa ne sister phone na ne sister no ne ono ne boyfriend no edi sex edi ehun komo to say sex position ben and ope do you enjoy licking, do you enjoy sucking, how well what's your favorite, do you really love doggy or say questions no any den and na ne sister Penny ne ono abofra no ne boyfriend san komo no eno mudi that point she was shocked or to ask kind messages in who say abrantie bi owo omu area abrantie no oyene ne ye free or ne ye fine pan ebi enwumbre wanko bebi abrantie ne ba na chese omu epie no makoto eduane no omu bedi ni ade ohun ya ne sister Penny na send message e de ama ne boyfriend ne say ombi san say sa boy no eye ne den no waba beto omu kra wo mpemu da waba beto se omu di mpem agro da waba omu ta pie anadwo wani ade nti no ni nua ba no echiti e wo ne so nti so obenya onjai ni nua ba no ono oka no kra na chen because o ne sister Penny osu ohun message no she feels like why would my sister betray me like this. Does my sister really hate me to that extent? She felt very shocked. And also, the phone to one question of friend, a guy, and a catching a guy, and he said, whatever is going on between Ono and her sister, no, she is away. But she has just decided to keep mute because no man the benefit of the doubt say bia Ono bear man bet me a catch and so ebia o sister cry ebesra me any idea but wa hwe ni ma no on ka hwe nkyere no
ɛna ɔhwɛ sɛ ne nneɛma no kɔ no a ɔhu ne sɛ ne sister no interested wɔ ɔno bɛrima no mu nti no so ɔhwɛ na sɛ ɔno na ɔyɛ nua ketewa no ɔmpɛ no a ɔbɛtumi atoa so na ɔne ne date ɔsɛ hɔ na boy ne bɛka akyerɛ ne sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wo sister ɛbaa ha but according to wo sister no ɔse ɔkɔɔ baabi ɛna ɔdecide sɛ ɔbɛfa me hanom sɛ no wɔakyia me na I thought sɛ bi a woyɛ aware because ɔno ne di nkɔmmɔ bi ne adeɛ ma ne hu so ɔno kora woyɛ aware sɛ ɔba around ɛno nti na ama me nso mambɔ so no and your sister never spent like 30 minutes at my place na ɔsɛ ɛndeɛ mo chat ne adeɛ a mo chat nyinaa nso no mehu nti mesrɛ me sister ba a me question no ne sister baeɛ no ɛna ɔde tu n'anim obisa what do you go and do at my boyfriend's place I know everything that is going on so ɔka yɛn na ne sister ne say all this while me a meyɛ panin no menya ɔdɔ da bɛrima bi a me ne